edi ntina Ejurahene ne papa ni mpon ene Mamponghene. Okay. Ya sha se afiri ho. Eza koya abakọ 70 no. Wan sha se afiri ni pa nko wie ni pa. Enye de. Na de tie no se o kire se Ejurafo efiri baby a ofro achim duase. O de kan tete no na akoye atukotena bomofo ne die ni mu no mo hwe baby a eho ye a na onima kwa akotena ho no mo. Enti ofiri achim duase ana odi tukotena eko adanse fomena na ofiri adanse fom na oto asoko akrofon so ofiri akrofon so no ko enei present day Mampong. Enti ofiri present day Mampong ana ko ba bi enei ofiri ho Ejura oti ho se Ejurafo. Okay. Na okira se ebira ofiri akrofo so dru Mampong no empenfa ne di omanim eye meka odi omanim odi Ejurafo anim na wodi se tu kotana kan se sabre na bomofo mpanimfo ne kuratuo na ono ma no mebu mu chidom omo maka omo ho na on ko bebi omo ko no ofre na ochire pipim bonsie ochire pipim bonsie na ochire pipim bonsie oni nia bu ahwene ye na omo ma nan ene ka omo ho ama obi na naboache na enya ayonko na afi amoama enya ayonko kwa na ofre na ya na di nti omo be fre na enya ayonko no ebere omo duru Mampong no sabre Mamponghene Buahia nentuo de odene nkwan agedie ma Asante man enti Mampong be yadwite kunya no saa Buahia nentue na ne yonko ene nana ya eche krobe ware nana ya ema omo woye na enam se nana ya no konya ne wonso mudi akonia ba tukotena no na akonyo henkase bi se Mamponghene na oyonko no no nti odi wanya ayonko eye kwa odi wabenya ayonko enti omo be friend enya ayonko nti saa enya ayonko no ene Buahia nentuo eba bewo eba na ombewo eba mfren oti amensa enti Buahia ntuo Asante course ani mu odine hu ba afodie ma Asante ya obefiri mu no de obedi na de akuamu apani na akuamu apani ebe fa oti amensa ne enya yonku hwe omo pa na nya asem ketua. Okay. Enti ebre na Ejurahene na akuati wadi nkomokro se no mo ka ase omo papa ene na eye Mampong akuamu apani eche no behunu se na ye Buahia ntuo. Okay. So eti eba asa no akuamu apani penso ana oti amensa a eye Mamponghene eba ekodi Ejurahene ana akuamu penso be di Mamponghene nso hwe a pefe se eye Mamponghene na simu ba ana ye Ejurahene. Okay. Enti amamre kwan so boje mu no Ejura ni papa ni mpon ene Mamponghene ti ehwemfo nyina edikan wadama Ejura papa ni mpon ene Mamponghene nti ye ka se Ejurahene ni papa ni Mamponghene a na esa abakosem atachire no Buahia ntuo ye odin nkwa to ho ma Asante man no wona na wu Ejurahene oti amensa wona wu Ejurahene oti amensa nti wo hwa emfonyini omo osoro no Mamponghene da sebo sebu so nya na baby ko nyame fa ne currency ana Mamponghene ma na aja koma difi evergreen queen mother for Mampong oni mama mre pa nya hu na fe ku mama mre ana fam ho nso no ala almighty Ejurahene berema osai hwedi a otoso no wana o hyetuntum no ana wofra tuntum no ana de oda ne nkyia ne Ejurahene ma na ekuetiwa ono nso etoso no enti famofo no omo maame ene omo papa ene da soro honom no. Okay. Eje wonu se dru baabi na Ejura Mampong fi akwakosom a Mamponghene wo Ejurahene prekope. Okay. Enti Ejurahene na ye Adontenhene e de Mampong traditional council no. Ti Asante diktegwa no Ejurahene ene ye Adontenhene ye ka Adonte besemu a omo di kon nanim. Okay. Ekoko e de boa enti wabakosem ni enti a Mamponghene eba eni Ejurahene abakosema etechire na nim se ebra omo komeka se ma no ama obi na naboache na enya ayonko naboache no yo bomofo kese pa onso koware da ponsima ono nso efra manten enti Ejurahene amanten so ayesa na ntatwea prekope so enti na du bebi ahwe Asante abakosem hwe nkronkro no a we nie we banie we yonku nie we asini we kuma nie omunyina abonse omo ye baako abusunya baako enti di enti a Ejura papa ene Mampong emunchiremu ena mede ama wo no afi yenkwa nie hwe ne enti a wonya edin Ejura